Samuel ngoma edi kan ti aduonu nkron. Afei Filistifo boaboa wɔn dɔm nyinaa ano ba Afik. Na Israelfo kɔkyere nsraban nsuo aniwa a ɛwɔ Yesel ho. Na Filistifo asafohene betwam. Ɔha ne apem so. Na David ne ne mmarima no ka Achish ho betwam wɔkyi dɔm no mu. Ana Filistifo asafohene no ka sɛ, na Hebrewfo yi na Achish ka kyerɛ Filistifo asafohene no sɛ, ɛnyɛ David, Israel hene so ako a wɔne me atena ɛna sɛ anaa mfie sɛ yi a minhunu ne ho bɔne biara firi da a wɔwaeɛ de besi nnɛ no nie. Na Filistifo asafohene no bufuo no. Na Filistifo asafohene no ka kyerɛ no sɛ, ma ɔbarima yi nsane, na ɔnsane nkɔ ne tenabea a wɔde no tenaeɛ hɔ. Na mma ɔne yɛn nkɔ ɔsa no, na wɔanane n'ani ankyerɛ yɛn ɔko no mu. Na ɛdeɛn na oyi de bɛpata ne wura? Ɛnyɛ nipa yi ti. Ɛnyɛ David a wɔgye ne ho dwom so asɛm sɛ, so akum n'apem, na David akum ne mpem du no nie anaa? Ɛna Achish frɛ David ka kyerɛ no sɛ, sɛ Awurade te ase yi, wotene, na me deɛ, anka yɛma me sɛ wo ne me bedi akɔneaba wɔ sa yi mu, ɛfiri sɛ, ɛfiri da a wobaa me nkyɛn de besi nnɛ, menhunu wo ho bɔne biara. Na asafohene no na ɛmpɛ wo. Enti san na kɔ asomdwoem, na ho anyɛ Filistifo no ahi. Na David ka kyerɛ Achish sɛ, na mayɛ dɛn, na ɛdeɛn na wahu no wakoa ho firi da a mebaa w'anim de abesi nnɛ yi a enti menkɔ na me ne me wura ɔhene atamfoɔ nkɔko yi. Na Achish bua see David sɛ, menim sɛ woyɛ wɔ m'ani so sɛ Onyankopɔn bɔfoɔ. Ɛnso Filistifo asafohene no na wɔse, ɔne yɛn renkɔ ɔsa no. Enti monsɔre anɔpahema, wone wo wura nko a wɔne wo baeɛ no. Na monsɔre nhema na ne mu tete ara pa a wɔasi mu akɔ. Ɛna David ne ne mmarima no tua nhema sii mu sɛ ɔresan akɔ Filistifo asase so. Na Filistifo no baa Yesreel